for yeah, the Asutifi South District Assembly ano wa fomantamu nei wode edabako asihuama yenuanuma sabi won wedi demo no wo fantitiem ewo hwidiem na wo mo ye we se wo mo nso o mehua bibi na da ache won se tumi akwa no Adom Kasee pie ho etwaso Penimpa wa the Asutifi South Social Welfare ano Mata Irene Planch echiemu Adom Kasee se wo mo a enya aban support fund ni mu chefa no Odaswa ebre ne senti oye wadwen se ene obeyensa no adwuma nkyerɛkyerɛ ede ama yenuanum asebe wadi dem sebe ya wonum ankasa ebetimi aye wadwuma enti etina ase me DC etina ase adwen ne ho se den na ye de beka ho a ebeboa mo gigi freezers ne mfaso ebeba ho amo ti decide say ne fast skills training enka ho ema ho enti wo gigi freezer apart from so the to nsuo no wo betimi dey aton ice cream ubetumi so yaye mushroom amomo enti no ubetumi aye mushroom no aton yaye beekeeping amomo ubetumi aye nyawo ya kire omo se de yesi ye seminar enwechi ena Patricia Sakwadia wono ena ye trainer edito won mo anim se adesuade a wo mo enyan wonkono nkotoa so sebe ya obetimi ede ahwe wasetena mu na afei ede sika nso abre wo mo se wadi dem eno nkyere se wontumi nye bibi ema na nyeye emwa wasetena emwa wa brabo se ne Ghana aban bia obeba ebo ne homoden se obeboa ama oma omadi dem enya bibi aye no saa na wonso adi dem a bo ho so se wonso betimi enya bibi aye a